apam was Sinai, and as a bruni beka say covenant at Sinai. Abusiafo ye bema munyina akwaba and then so ebio. Ye wo adusua etoso enso kote munyinara ye ne wo hwe onyankopon apam bosha wode ahye menu emienu ehu adusua na ye na otwi mu ye wo adusua etoso enso ye de mu encheche mu no ebeto am so sesia. Kwaji ayenam adom so enya no ye be kira asese nkwaji enam gidie so eno wa bibi oyeye so ru nyame ni o si be di adom na afre wo na yenye hwe yense ene adom no na wabewu ade age ye kwa ti bia woni bate ndi Israel for no gire se de bi bia duenje e betun age ye ho abusiafo ye besan ama monso akwaba se ene mode mafidie dia to London Ghana memenda akwanwefo Sabbath school na afi trosemu empensempensemu sene ye hwe no kwota mu nyinara ye no esua boshe no onyankopon da apam ena ye no eye no kwasem ni se enne no ye adusua bi a ede pa ye wadusua etoso enso se woni di last week dia na obon say last week the na the pa church mu pa Abraham asefo no so adusua sa wantimi anhwa okọ Facebook London Ghana SDA Church and say YouTube London Ghana SDA Church Sabbath school obehu sa adusua no ho obetimi ene yen ache na fe o comment bi nso a no atwo no ewo ase memfa sa akonya yi nso emfa recognize yen kofo bia de biara omo afidie da hasia omo ehwe yenua be ma Samuel Boama or say well explained yes ye church mu ye pa ye do asese de biara wonso wo hwe na ye yenua be ma ba konso flip Freeman so well illustrated or say illustrations na ye ma no eno so ya na ye anika pa ye da asese wo fidie de biara e da na ye wo Margaret Adusapon so say God bless wonso onyankopon enhira mo ba bia mo biara mo hwe na so wo hwe ya chiro comments any of those platforms now wo share so tro comment ni hu say wo share onyankopon enhram eneno onyankopon adomunti me wo abiwa force ronko aha omo beboa na ye de adusua no mu empensempensemu e de aprem but answer na no mayenkutie enwum free London Ghana nyumfo kwa ye to mudin harmonies no mu wia e de mu empensempensemu no beto am so Semin gurimi muni
waye Minyaudi farada Udi ya dansi ya shemano Minyaudi farada Neni da soni nasa Minyaudi farada Semin hurimi muni Minyaudi farada Eso moda Eso neni wayeda Nemo unida Neda wasida Minyaudi farada Udi ya dansi ya shemano Minyaudi farada Neni da suoni nasa Minyaudi farada Semi hurimi muni Minyaudi farada Eso muda Eso neni wayeda Tego unida Neda wasida Neda chirehama Yebeda harmonies ase enwuma omode abreye no sene midi kan no ene Nyankopon adom nti me wo openi kire e wa se eda kwabna kire etimenchen e wo ahase sene mo amota hwe no openi kire babwaye mpa e wo sa adihye Sabbath school pa so dia na chese openi kire wo emunim die pa ene nso Onyankopon de na beka ye ho e wa se openi kire ye mo akwaba. Yeah. Great. Me botra na fe me ko yenyina mama Mama Lucy Usudakwa ono nso na ete mfimfin no Mama Lu ye mo akwaba. Yeah. That's Mama Lu free elephant southeast na de biara oba be boye ma yesa edition na fe ye ko London Ghana elder ba konso elder Otidonko ona oti etro eno hana elder Otidonko ye mo akwaba. Great. Yehwe yadisua no badansa na no katewani babia owo bia na mema opani kire emompaye mai. Nyankopon ne abankese hwe ne fe yese wo mba beba wo na ase ne aba besua wo ifrabode nhyaase nipa ye bone ene wafa kwan bebre so epese wo je wo mba enti wo no mba kwa apam ahoro bebre sabre yesua sa apam no ho na fe ye nyamu nimdie a yeso betimi asiesie ama daache se wo ba yesu ye nyankwa akọ wahinu mem ho enti yesre omra ya ba ha ye be ye mpense mu yi de yesre wo ne wadom ne wo humobro obambo no hwe sopa ma onkunkun Nyankopon no meka ye ho na de ye be nyina no ye mfanye mpagya wo tweri ampon kwa me udin yenim se wo de ye bone ne mfu nso na ache tu be ma ya adwene firi soro ne ye kyerɛkyerɛ mu
ama yɛn nyinaa so yɛate yɛn ho ase na tiefoɔ nyinaa so ayɛ nhyira ma wɔn yɛda wase kamfo din Kristo Yesu din mu nti amen. Amen. Great. Yɛnhwɛ yɛdesua no mu kwasɛm sɛ last week no yɛhwɛ adesua ɛtɔ so nsia na ɔsɛ Abraham asefo fa yɛkyerɛkyerɛ adesua no mu a mehu sɛ yɛn nyinaa no yɛnam gyidie so ɛbɛyɛ Abraham asefo nti bɔhyɛ biara Onyankopɔn ɛhyɛ Abraham no sɛ wodi gyidie a wɔn nso wobɛka saa bɔhyɛ no ho saa na bɔhyɛ a wɔhyɛ Abraham ne n'asefoɔ ni nyinaa no na conditions anaasɛ nneɛma batabata ho sutie conditions bata ho ɔmo yɛ sutie a ɔmo di yie ɔmo anyɛ sutie a ɔmo nni yie sɛ yɛn nso yɛ sutie a bɔhyɛ biara a ɛda hɔ ɛma yɛ no yɛn nso yɛbɛdi yie ba yɛanyɛ sutie a yɛn nso saa na nome no ɛbɛkɔ ama ɛsɛnsɛ honhom no yɛn nyinaa yɛaba bɛyɛ Abraham asefoɔ ɛne yɛpɛ sɛ yɛtoa so ne yɛhwɛ apam a Onyankopɔn ne Israel yɛ wɔ Sinai no na yɛmfa saa adesua yi mba na wie na afei nso yɛate nneɛma nso ase bebree yɛni kan hwɛ yɛn nkaabɔsɛm no yɛbɛfa nkaabɔsɛm no wɔ Exodus nwoma na Mose nwoma ɛtɔ so mmienu ɛti aduonu nkron yimu 9 Exodus chapter 19 verse 4 Mama yentie nyame asɛm Muara mahu nea meyɛ Misraim no ɛne sɛnea mesoa mo akɔre ntabanso na mede mo aba me nkyɛn yi. Amen. Amen. Enti no yɛnkan ayi baako nso ɛnka ho na afei memma opani kyerɛ ɛnkyerɛkyerɛ sɛnea ɔso a wɔn ɔkɔre ntabanso ne images nso agyinasedeɛ a wɔde gyina hɔ ma ayɔnkofa a Onyankopɔn ne Israelfoɔ no ɛwɔ no yɛnhwɛ baako nso wɔ Deuteronomy chapter 32 10-12 na mema opani kyerɛ mu ɛwɔ ha se Deuteronomy etiri aduasam yenu enkyemu edu ekopim edu mienu moma yentie Awurade asɛm sorry 10 ohunu no anwea pradada asase so ene enkyekere eso esre so moaremfo esumu otwa ne ho hyiae ohwe ne so yie okra ne se naniwa krutua wisi se de okode hwanya ne buo na otu ebo ne ma eho empempe eno otre ne ntaban emu efa no osoa no se entakraso amen. Amen. Yɛnhwɛ opening kyerɛ sɛne Nyankopɔn sɛ describe anasɛ nsɛmfuo a ɔmde gyina hɔ mfoni a ɔde gyina hɔ de ma relationship anasɛ ayɔnkofa a ɛda Israelfoɔ no ntam no yɛbɛkyerɛkyerɛ mu sɛn adesua no yɛba ne nyinaa no ɔka covenant Adam, Noah, Abraham saa brɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ yɛ ne sɛ onyame makɔ akɔdi nkoasom wɔn akɔkyɛ enti nneɛma nyinaa wɔn sua yɛfiri wɔn na Abraham ne Jacob hɔ ne ade ne nyinaa no sɛ wɔn wura ɛdɛ ɛyɛ fi na wɔn hɔ nso wɔn ntumi nyɛ ho ehia onyame no a wɔn ne na Abraham yɛ apam sɛ mo bɛkɔ nkoasom mu na mɛsa aba ade mo aba no ehia wɔn no ana dum no betim de wɔn asa aba ɛnti Nyankopɔn ekɔyi wɔn no na fodo mu duru Sinai no afe na eduru sɛ emra no apam no de ka onyame ne nipa bomu no oda na de kyerɛ wɔn mo bɛne nyinaa no na nyame kasa kyerɛ wɔn mamunyese mutie mi amese but Sinai hɔ de Sinai hɔ no afe na nyame pɛsɛ de tirimu po nyinaa no de gu abopon so ɛma wɔn na nsa no de begu abopon so ama wɔn no obibi a ɛsɛ ɔka kyerɛ wɔn ti nyame sɛ hwɛ dem de bɛma mu no nyinaa no monka hu sɛ mem na mo wɔn koaso mu no bɛna bɛyi mu enti sɛ menim ho adwempa a ɛnka me mɛfa mo mfiri hɔ ɛni nti no meba bɛsoa mo korient adenti na wɔde ɔkɔre ne si ɛmodoma bebree ɔkɔre sɛ wohia no ho ade a enuma etuo nyinaa kɔre wɔne wɔn mu hene na wosi ne da so ɛwɔ mo pomu eni ti nyame se
mesoa mo wo korienta baso masoa mo korienta baso na mde mo aba beduru ha na me sa echichie mo wure se de na eje bia chichi ne bawre eti se mde mo aba beduru ha no mo a monka hu se me nyame na me domo monka de me ye mo wo Misrem monkai anwon dia me ye ya nsa na me yi mo afri Misrem de mo aba beduru ha enti mimi nyame se me ni mo ho trimo popapa nka mo fa me mo duru ha enti wo se he bokura no na munni anidaso bia o mo dan chekere so mo da baby obi ehu mo ni anidaso na ma ba be fa mo de mo abeduru ha enti no mimi nyame de me pe no na me ye eniti nyame di kai edi na nwanwa dwuma ne do wo ma wo mu no edi kai ansana wo ka ne tiri mu pona kire wo no wa twro egu bu ponso adamo si ehu de nyame aye wo ya setene mu a menua Kristo ni a wotie me se yehu de wo nyame aye wo ya setene mu a etimi me yetwe ben ne ye enti bibia nyame de betu obi a ne ye de onyame de ono person ka twom se me medi me huntam se ekwan bia mefa so agye mo no mefa so agye mo nti by famo bedi mu si okore na yentimi nchirechire bebre se de okore wo kire ne ba se de osi tuo ene se wo wo no de no kohye ebude tin nyina nyame se musimani so sa musimani so eni nti no bibia mope bia no meyama wo okore ne ho oden aboa bia ntimi no onyame bi ho de betimi nyame eni nti yenyankopon do peso kire nse mayempa aba wodi ye free Misrem abeduru ha no mo a ede be no ntimi nyama ye wodi ye twa free Misrem aba abeduru ha no mo a owo ye hodo ne ye ne ye frɛ no ono ne do ne humoburu mu ene odi age abeduru sabre eni nti ye ma we enhye yenden se ye nyame no oni ye ono ne ye beko yo me da se pa se openi chere wa cheche Musa ye nto so ne afa ye nko yenim yenhwe nkwaje enseso no se ne no so esitie ewo Exodus chapter 6 verse 6 and 7 no so yenhwe na mema openi otidonko en cheche mu efa okwan onyankopon efa so eji adasa mano yenhwe Exodus chapter 6 verse 6 and 7 Trinsia ne nso mo yentie nyame asem enu nti ka kire Israel for say mini awrade na majimu afri Misraim enkoaso mu na mayimu afri won enyadie no mu na mede basa atene ene atemu akese majimu na mefa mo maye memman na maye onyankopon amamu na mo ahunu se mene awrade mu nyankopon a oji mu free Misraim enkoaso mu no amen great amen I can some na de pa na openi yan show onyankopon wuro a o play ne dwumadi e wodi efa saa apam yi ayonkofa eda ye ne ntam yi ene sen se wo hwe akenkan sem a wakan ma yi wani me das akenkan sem no kafa ebra na Moses and Aaron eko Israel for no ko Pharaoh ni mu ana afi kwa na eko na Sabbath na eye nwan o manim so eti Nyankopon hu de na eko so no ka che Israel for no ne samre na o si ni ma bi su dua se me me pa o kana ben so na o me o yi ne hu adidi kan me ni awurade no Awurade aya mi yi ne ho adi bi mu adi kire mo nananom no me na me sa be yi mu o sa kan se mayi mi be yi mu afri ba bia mo wo no ya de mu wo mu no enye sa eti mi be yi mu afri mu na bia mi be yi mu no me kire se de bitumi sitie se de opani kan ye no mi be yi mu se okode a se de ode no ho etoto okode ho se de okode opani kire mu no sa ne ho odin otumi ne mebrebe na okode entabanso ena mdom behye kode se ne o che ne batu kura o jenu kakra no asa kwase no asa kwaso no sa emuwa otumi muwa ekumuwa nyina enti saa na mi ba be yimu to yi ne ho adi kire no ye se me sei na msiti o na mi yimu wi a me nyae mo me de mo be ye me man sa
ene no nko o me di mu ya me man a me nso so no me ya mu Nyankopon enti wo ji so me se me sisu dua se mia me tumi mu ena me di eba bi yi mu na mu yi mu wi a mo be me Nyankopon mo be me nyiman na me so ma ya mu Nyankopon samre no na musi na Israel for no o mo antimi yi wo mo da there's no way a o metumi yi wo mo free sa nkwaso no bɛyɛ obi yɛ otumfo obi ɛna ɛsɛ obi yi wɔn tiri mu na no ɔno wɔn so yɛ ayɔnkofa efisɛ ɔne Abraham Jacob Isaac nyinaa ayɔnkofa yi nti wɔn nananom wɔn mu ayɔnkofa hwɛ sɛ obi da prison na yɛpɛ sɛ yɛkɔ yi free prison wɔ wɔn na yɛkɔ free yɛfie prison wɔ prison baabi na wɔpɛ sɛ wɔkɔ yi no den na wɔbɛtumi ayɛ de sɛ wɔkɔ tia wɔn ma wɔn hɔ no na wɔtumi akɔ yi no afiri mu nti de nyanko wɔn kyerɛ sɛ look baabi a mo wɔ no mo amu mo tumi nyɛ mo da baabi me fa mo yɔnkoɔ me yi mo na mako yi mo afiri saa tebea no aba na me yi mo wie a mia no me mu Nyankopɔn mo nso so no me nya mo bɛyɛ me man na mia ne Awurade no yɛ wo si so dua yi enti na Israelfo no ntimi nya bibia o ɛma wo ma ho se yɛtwe ɛba yɛn yɛsetena mu a yɛn ntimi nyɛ ho ɔbɔnsɛm afa yɛn awie bɔne a yɛwura mu no ɛte sɛ nkoasoma na Israelfo no mu yɛntimi nyɛ ho da nanso Onyankopɔn no asoma a no ane ba sɛ me ba mo hɔ anka obetumi ayɛ no remotely sɛ yɛyɛ saa deɛ nanso ɔse dabi ɛyɛ sɛ mekɔ hɔ wɔn yɛ ɔda prison no ɛyɛ sɛ mekɔ hɔ na mekɔ yi no hɔ yi no free prison hɔ ɛno nti no ɔba asase so sɛ ɔbɛyɛ amehunu sɛdeɛ ɛsi teɛ pɔtee na wayi yɛn afiri ɔbɔnsam bɔne a yɛ a deɛ ɔde yɛ yɛn no wayi afiri mu enti wɔne yɛ fa anamfoɔ ɔne yɛ fa ayɔnkofa na wɔbɛyi afiri deɛ yɛwɔ mu no enti nyame yɛ nyame a yɛ a wɔyi ne ho adi akyerɛ yɛn sɛdeɛ ɔsi teɛ na hoɔden sɛdeɛ ɛsi teɛ ne yɔnkofa a ɔpɛ sɛ yɛyɛ sɛ yɛbɔne nyinaa no wɔyi afiri mu wie a yɛ Yesu a yɛgye no di ne yɛahwɛ no sɛdeɛ ɔsi teɛ na n'adom mu wɔde bɛyi yɛn no yɛbɛhu sɛ ɔno ne nyame ampa enti ɛyɛ adom ɛna ɔde dom yɛn a ɔde bɛyi yɛn ka yɛn yɛn mu deɛ ntumi firi yɛbɔne mu yo meda ase paa wayɛ ade me nua kyerɛkyerɛ mu paa onyame ɔhwehwɛ yɛn me nua si so ɔhwehwɛ yɛn ɔhwehwɛ yɛn wie no ɛna sɛ de wɔn sika no ɔbɛyi yɛn firi prison hɔ nyame nwanwaso bɛɛ ni sɛ mehyɛ amena bi mu a me nua ne da soɔ minni ahoɔden bi ade bɛtete me ho na obi ahwehwɛ mia ba bɛhume bɛma meka Yesu Kristo asɛm bi ɔkae sɛ mo mu hwan ɛna sɛ naboa baako yera ɔnkɔnkɔ hwehwɛ no na ohunu aboa no nso a odwa no a wɔde ne si ne kɔn so ne kɔn ho de to ne kɔn no akrɔkrɔ no ɔtete ne ho nyinaa na wɔde ne bɛfie a ne gye abɛfie Onyankopɔn abusua a wɔne yɛn ɛbɔ wɔ edi ntroma bɔne bɛte mu no onyame mpɛsɛ sɛ abusua ne mu bɛte adasa nyinaa to obi a bɛgyina di na sɛ de me nua ka di twa ato no nam efiri Yesu Kristo so no wo benya gidi wo Yesu Kristo mu na aba ne nkyɛn no abusua no bɛka ho enti wo bɛka abusua no ho a na wo ne nyame ntɛm ayɛ baako ɛno ɛna bɛboa yɛn yɛnam Yesu Kristo so wo hu yɛn wabɛgye yɛn yo madam ase yɛto aso ne nhwɛ apam nankasa no sɛ ne esitie sina apam nankasa sɛ ne na esitie wɔ Exodus chapter 19 3-6 sɛ mama Lu sɛ wayɛ krado a yɛnhwɛ Exodus chapter 19 verse 3-6 Exodus 19 3-6 Mose nwoma ɛtɔ so mmienu no ekyie du nkron yi mu mmiɛnsa ɛkɔpem nsia ɛno sɛne ɔka no hɔ no yɛntie Awurade ase etiri mmiɛnsa na Mose foro kɔɔ Nyankopɔn nkyɛn na Awurade firi bepɔw no so ɛfrɛ no sɛdeɛ ka kyerɛ Yakob fie na ka kyerɛ Israelfoɔ no nie mo ara mo ahunu deɛ meyɛ Misraim no ɛne sɛdeɛ mesoa mo akɔdeɛ ntabansoɔ na mede mo aba me nkyɛn yi na afei sɛ mobɛtie me ne na mo adi mapam so a ɛne mobɛyɛ me ahodeɛ afiri aman nyinaa mu na me na asase nyinaa ɛwɔ me na mo deɛ mobɛyɛ me asɔfoɔ aheman ɛne ɔman kronkron yenum ɛne nsɛm a
kachire Israel for no. Amen. Great. So that is Sinai oko be pono so na nkasa na apama Onyankopon ne na ekoye de. Mama Luwa na kan na obetire asesen why was it even necessary? Na apam no hu po hia se na Onyankopon ne omo ye apam na ene say. Eye no kwasem pa se na ehu hia. Efi se wo hwe sa apam a na wosi nan so ya na ye de etoso nan e wo twerese mu. De edi kan no wone Adam. Ena wone Noah eyeye. Ena wone Abraham so yeye. Ena se de Israel fo a wayi won afri enkwaso mu waso a wo mu awo ekwade ntabanso e kire o mu hu hia na hia no na se wo se mu bedi na asem so kra ade a ene enko obefa wo mu aye omunyankopon na wo mu so aye de ben ne man na wo mo aye ahene asofuko ene akronkronne emra no na hu hia yie se ye hwa mra Israel fo no ekọ Misraim no a atiefo mo me hwa ha yie wo tena ho kyeye no na afi wo mo wira free apam ahodo a wone won agyanom apam na wo mo wira free enema na sese wo mo ye emanyame hunu se o mo ye ne man ampa enti wo mo bedru sin na so no na apam no oyese wo san timu biem na apam no hu hia yie ne enti a na hu hia no na medical kan se na won afiri nyame emra ho na omo wira free enema bebre enti wo san no omo bepam ye ene wo ka che omo se omo bedi ne mra nsem so a se de akenkan nsem no ekoye no ena afen so no se ye hwesi na ho anso na eho na wo twere mra no egu abopono so ebi se we ka we na we ka we na we ka we a ebe wi ase na asem a ye ka ye no na ayira na emom se ye twere to ho de a said obi kan say enwoma eni atro book never lies no ukomu na wokofa kenkan a ubehunu ne a eye de ben ewomu nyina enti no ne enti ana ehu hia wo hopa ne said waje wo mu wayi wo mafiri omo enko asom mu na nye enko asom mu keke ena na opese oyi wo mu ye de ben efiri mu se ye hwese de na esi kro no a na ehia pa se wo mu gi Nyankopon emransam no ye de ben edie na se wo kenkan ekwa ne ayehunu ne se eho no si na bepo no watwero agu abopono no so ama wo mu wa mo hunu se enye nkwaso mu keke ena okoyi wo mu free Misraim na emom na opese oyi wo mu free wo mu bone ankasa emu enti se ye de toto ye ho eni Israel fo no a oyi wo mu free nkwaso mu ene ye nso bone aye ye nkwa ena ye hye nkwa nase enti wo de samra ni si ho na e kire Yesu Kristo a obeba no wabeyi ne ma afiri yen bone mu no wode yen aye de ben akọ enkwaje mu enti na apam no hu hia se wo hwe apam odi kan a se de nipa ye bone wo Genesis 3:9 mu dunum na wo kan ye se aboa no bebo wo nanti na obabo ububo ni ti no no so aka wo nanti no na kire Yesu a oba abeje ne man afiri bone mu enti sin na apam no wo de san etimu ema wo mu hunu se waji wo mu afiri nkoasom enti se yenso ebone eye ye nkoasom a obetimi aye de ben abeje yen afiri mu great me fa bibi kakran se wo ye hwa yenko ye wiase kura politics mama lu a chechire mu mama ni age pa Yesu Kristo ya pam no enkabo mu no uko Romans 10:4 wo say na Yesu Kristo ne emra ne nyina de awieye na ansa na nyame de mransem du no bema wo se wo hwe ekwa nyame efa so eni wo mu edi nkita ho no a yenhwe se Ghana kura amanyoko bi wo mu bedai wo mu tiri mu podia aye frɛ no manifesto no a utimu se wo mu bodwa kɛseɛ ye mu bo hu dawuro wo mu mani pa frifra wo mu party ntiman na party flagi baby wo mu kwakɔ da enipa ni adaje wo the same thing so na see ha yes sana onyame de ne mransem de no beba ebem ye ne suba no se de mama luka no waka kire wo maka kire wo na fedie onyame be da na di akire mu se emra na mene mu adi hu komo no afede matro de amam na hwa ho boa ma wo mu nyaaye de wo mu krom ho popo ansa na wo frɛ Mose
edina kosoro no dia command wo say na sanai bo eja dem sir woso afi Israel fo wo mu dwane yes e kire se mra no ho hie nyame no wamfa akɔhye kokoa bi mu no ka kire wo na emom odi tumi kese na da na mra nsɛm na di enti na no yɛntimi nyina baabi nka sɛ ade nyame di tumi kese no de ne nsa twroye no ayɛ no enye anya de a ehu hia na ne nyina ne sɛ yɛnam Yesu Kristo so ne gidi a yɛnya wɔ no mu no o mamra ne yɛ mrema yɛ sɛ de bɛyɛ a yɛnka sɛ yɛ de mra no nnwuma no ɛna bɛgye yɛbɛnya nkwa na emom Yesu Kristo a oyɛ mra ne nyina wie yɛ no wona hunam no so ibɛnya nkwa great na apam na mu no ɛgyeteka enu enim faso sɛ nkwagye no ɛma akyire ya kapam bia ni ho a wo faso ɛdi sɛ de Yesu ɛboa yɛn na dumu yɛnya nkwagye no ɛna ma apam no ɛmfaso ɛba yɛn so great ɛna mema am so openiche etache na kakraba mensam bi sɛ ono a yɛhwɛ de mama Luke kan Exodus 19:5-6 yeah na ye de kira se nkwagye by faith and I say nkwagye a yenam gidie so enya na nkwagye a yenam adom so enya no ye be kira se nkwagye nam gidie so eji ne adom no ene no te say nyina ye pe okay de di ka ne se emra na Israel fo tenku aso mo no o ntimi nye wo mo ho okay onyame no a ne hu won ene okogye won ofro mo se momra se de wo frɛ Noah wo se madom no na me de adom won tina mafrɛ wo okay wan kan Noah bibi o ye so no onyame ani wo se be de adom na afrɛ wo enti bra na be yi madwuma that's right de etoso ne se onyame frɛ no de adom no frɛ no senka Noah entu anamon a wanya siti ankwa eka sa adom no anye dey anom no ama wo nyankon ne fi pamfo na nyankon eni nti no adom no de memi no mi enu no enkwagye ho adom anyame de adom ye no ye ni mu tefa bia na de ye ma ye ne se ye nam gidie so aba ne nche no ne ya behu na dum no se de mu duro ene ne kase yesi tie ne hu no nyame no ene awurade me no betena eni nti ne abrabo bia pese mebo bia no mamho de na menye dai ade en se ye Israel fo na de ba ko a emra nyame ka mra nsem no du se pokeka wi ansa na obetro no Mose Bible se ko ka kire no nyame se de wo ka bi ebe dai ye bedi so wo mo afom ho anto onyame ho den so na emom de opes ono mo eye ne se de wa ka bi ebe di so enso ansa na Mose be sane aba no makwa ko ye golden calf wo mo ade ebu mra no so eni nti adom ene gidie no de ye nie onyame de nadom na adom ye wa be fa yen afiri baabia na ye nie ni daso wakra ye okore ntaba so de aba be duru baabi ene wo se mo nkwa amfa so je mu se mo ni age ho se an wo se ne afi mo mra na me ne mo ntena se na ye nwene ni ye nya hyehyeye na me nya me de me be ka kire mu se mo di so a mabo mo ho ba abre nyina ne be ye nhira amamu eni nti no adom na gye watwe ya benefie enti ye ba nya me fie no yensa ankoye ne ma na ye ne dada na debi eni no menua dan chechem se onam Yesu Kristo a wo ye ne ba no a o ka ye ni onyame na bomu no eso no ye gini dia ye nam so benya nkwa eni nti nkwagye a ye nya no enye ye enwuma adom bi adom ye age ye dada na emom gidie mu ara no ye disitie eni na etu anamo na daachi bi no ono so ba ohu ye mobo ye enwuma ntimi nye ye nkwa great me da say opening na che say very simple adom no eba first na the gidie a den age me da say ne wa church mu amai yentoa ye addition so ne yenhwe Boshe no yehwe Exodus chapter 19 verse 8 yehwe Israel for an initial response oje a omoje Boshe initially ne yehwe se ne omo response ne sitie na afi yahwe se omutimi di Boshe no so sa na Genesis chapter Exodus chapter 19 verse 8 yehwe se ne omoje Boshe no Exodus 3 edunkru enchichemu enwotwe
na ɔman mu no nyinaa bua prɛko sɛ di Awurade aka nyinaa yɛbɛyɛ na Mose san kɔka ɔman no nsɛm no kyerɛ Awurade. Amen. Amen. And we didn't amen because no more say John Bay. Yeah, show enti no ekosi say boy omo Jesus say no den. And so na de say nyina kan amen. Yeah. Say obi a obeboa opa no aka say me we nyina ma say na wosi dwene ho. Wan na kan yes ah. It is that for nyina kan say yes. Ewurade de waka nyina ye beye. Enukura ni say me kura ase. Ena obi ewo baabi a ne ho tɔno sɛ bi ansa bi wo abuchire ha. Ena mo makura ase bi di by day o. Yeah, me neme ho baabi a. Ena oni ka sɛ me pese me do ba ha abuchire ha. Me by day a me kɔ no. Me etua me ka bi a sidi baako. Ba da bi a. Ena wo se me pese me do ba ha. Kase me no meka. Meji se ane beba. Sa. Me de pa. Na me eyese me ye passport. Eyese me je visa. Sa. Eyese me twa ticket. Ene ma piska kakra me de beto me ho. Ni nyina nka ho anse mo na me ka say yes me pepa that's true. Na me de me ho to me ho so say by day sika me nya no 1 cedi a day no. Me fan say passport, visa, ticket ni nyina fan say 2000 cedis. One day do sen me so me didi o ya me nya me dia be enti me de me ho to me ho say madwuma me ye no metimi de aye we nyina na me de me boa isa for no gine ho initially yes ye be ye ni nyina na won person mo do mo to mo enyuma mo be ye ho say ye be ye nyuma bibia eye ya nyame na be hunu say ade eye ni ti no ye fata say ye je ade no emfa nkreni nkwaje no yemfa bibi ento untimi nto so enti say bia sesika bi say na bia aka se be kodun nkwaje a nka no da bi enti say bia mai unu se matua me tight ye unu se mai say enti etwase wode nkwaje no mame enwekesa enye se etwase wode mame enti na Israel for nim say de enyuma ebeye no de ebekotini mu be de nyame tini no nyame tini no ye wonu ni characters odi ama yen se yenhwe the characters here enti odo bi bale ni a meji 1 cedi no den na meye pa ya medru sabotaye no ho nyen nyu ho da enu nti no Israel for no ka se ye beye be no mu de wo ho ato wo mo se de wo ye bia no enu na beye inkrumidie ama wo mo ya enu so entimi enya sa da sabi se ye ka se okutre eni a enye fitaa nko no ne tuntum sa ka ho enti wontimi nye fitaa no nko a se made me ho tuntum tu aso nti se de tie bia enyina ye bone yefo tie tuntum fe ho to se da bi ya tene me ni fitaa no nko a tuntum bi wo ho se de tie bia no bone bate ye ho enti Israel for no dwene se da bi ba bia dwen de ye betumi age ye ho e fi se ye tumi di mra ni nyina so tumi mu ye tini ni mu benye to sa Yesu na dom ene de kan wo mo anwene se obi kura na de wo firi misrem baaye enti nkanipa a wonu wayi wa firi nkwasum amna donkodonko bi mu no wono nanka wo kasem kye so me pa acha de obeye bia no wona wode mi abeduru ha eti de ope na mane nye dai na momam nam sa homa so bom so yayi wo ma firi nkwasum ti afi de wo mani age ya de ye ho wo refie Awurade na wo do mu twa apokoko no wo refie Awurade a na oye nnwuma enyema kase wo bisrem wo do mbeduru sana ho eti wo mo se de waka bia ye beye ubetimi a aya adentina nka wanye ho amfiri yimisremfo ne nsem ubeduru pokoko ne gya no adentina nka betimi aya nka moamo anya twea nto so ananka mo antwa nanka mo ankwa ankoduru Kenai yes aha ena nka ese omu hu se ya ho odi ne yenim de ntimi mfa ye enko baabi a enti our faith plus works ne ntimi nye ye na emum ne nyina no eya dumbi enti na nka ese omu dan na Mose koka kire no wona de yebeduru hanom de wo pene na wonye ho de e wo ya setirem na kana me so de na ho de na boa wo na ka o motimi edi so wo mo de wo to ho so no Mose ensane kura ama Awurade se ko na wonko ano
wo mu ye bibi wo ho Sir. Great. Okay. Say ya hwe apam nso kra na amopam no sina no. Eye adom. Na wo mo nsem fata. Ya yimu afiri nkwaso mu awie. Ye waka nsem nyina a kire yen. Ene na yen so yen famto ya abrabo hu. Onipa waka de ye a kire wo. Say ye beye adepa ne adetenene. Enso de biara da se ye de ho to yan kasa yen so se de Israelfo no je so se an ye beye no won anka se awurade boa ye na ye ntimi nye o se an ye beye enti wo mo ntimi anye enti se ye de toto yen so ye ho a ye ne ye tiefo nyina se ye de ye ho to ye ho so a ye ntimi nye bibiara ye se ye sre honhom no ema ebeka ye hu na apam no a woni ya apam no a wo se Yesu Kristo beba abeje ye no se de no oni Israel fo no pa no wo se semope na mutie semobetie meni a ne je se wo mo antie ne ni a onfo mo nya na hode onfo mo nya ne man onfo mo nya na asofuku sara na mene wo so se ye antie awurade ni a onyi ye mfiri sumu ema mu se ye nkoka ne mani ye enkire afoforo na ye de ye ho to ye so nso a ye wa ye ho so a ye bedi nkugu ti da biara da yemfa ye ho nto nyame a odom yen na nka ye wo amna donkodonkom bone ahye ye ma na yenye hwe yense ene adom no na wabewu ede age ye nkwa na wasan hye ye mbo se obeba biem abefa yen akwo no ane nchen no na sese ye bo eya ne ye ka Israelfo omo bretwam sese me no omie no so apam anyame ne ye pam no san ene ye sidi aye adwuma so ye tie ne na waye ye oman kronkron no na waye asofuko no awurade mo aye na emra ye ko ye teboni wiase mu oma ne ho kronkron no mo aye na ya ampam ye ne na pam no anye Israelfo a kakra bi na wafiri ho na wakoye bone no na se yen so ye yesa ade a on fa ye nye ne man na wo me fa ye nko se de wa hye ye bone yo anti na enyuma no enye se enyuma na enye edwuma obeye no de eye fi se ayonko fa ye ni onyankopon anya no ene yenye gidie wonimu ni ye sitie ama no edi nyuma na eye be se ye de ye ho beto se enyuma ni nti no etwa se odi nkwa de elma me no ene yenye no efi se adom ene ka ho ni nyuma no kwantimi nyim yo enu nti na wo hwe Israelfo no a saa ahomaso ba omumu wo Sinai no Sinai ho no enu a ne to aso embeduru Canaan no wo mo de ye ho to ye ho so bibia ye betimi aye ye ya ye bidi ya ho de eni nti ne mra wo mo hihye ma wo onyame mra no ye so 10 principles simple na so hwe de o mo creative fa onyame mra no buffer zone a o mo ye fa onyame mra no a chese wo mo de o mo ho to ma ho de so onyame na sa na o hwe se ye se de bi nua na kan ye no waje ye dada fagidie bra me nche wo de ba be hiraw na afi maboa na me no wanante sa one step at a time onyame amfa ne mani nyina mo mato azo de mo a ko mo wura kra be fi ni nyina na so gradual no daily living in the Paul was say I die daily I walk with God daily our daily experience with God no e more important say ye de ho beto yon say ye be plan me ye we debi ye ni onyame nante no e one step at a time that's right ye tunu ma kakra na nyame ne de no na adom ye yo madam wasem say ye disia no ha say na ye de ebetwere mo ya de pa say mo acheche adisia no mu esa apparently no ye hu say Israel for enia omde Jesus say betimi no abra na Paul e chiro koma Roman for no Romans chapter 9 31 32 10:3 na Hebrew for no odi tu omfo say Israel for antimi nyese no man yesitie ama onyankopon asem sanse omde omho editro omho eso ya futu de ma meno mienu abrebia ye de ye ho beto ye ho so no ya ne manta enkoyie emaye but ye de ho to twedi ampon onyankopon so a eniama eta ekoye ema ye onyankopon enhira mo se mo ya so na ye ne mo ayesa adisua etoso enson ene de abremu yi enti no adasende ye de etoso enwotwe de ebetoa mo so onyankopon enhira mo moma ye nkata ene na mema doti donko enhira so mai adomwe do wase ye yiwa ye kan fu din
wo ho ma yen bre nyina se de na wo ho ma Israelfo no samle ye honhom Israelfo yi no masem a ye tie ye chechire mu ye suan no enkyere bibi enkyere ye enyi bibi enkyere ye ne ebe hye yen kran ne me ate ase se enkwaje a wo de ma ye no adom na wo de dom ye ne nyina ye bibia so kan ho na hye yen den ne nya sa ante ase ne nsum wo no kurem ne honhom na oba yetumi afata ma wahinie ye de wasese bre nyina wutie ye o do ba Yesu Kristo di mu nti amen. Amen.